santehene na etu omo so omomra na court asem no nkoyim na fie na ba bia ne de hye no ana ne brempon ne ka se oyama no onje no fa nkobɔ ne sesen na ɔde kɔbɔ no owura kwam kesi hwɛ yanim ka kyerɛ yi prince onkoyi court no asem no enne nkoyi ne kyena nti se ohu ha no pa ya na kwam kesi same obesama yen na santehene frɛ na wo se won de won mpɛ de ogina no ogina court ha no obekɔ no ena no pe me ne me makwamu hene yɛde aba bi pii mo ha asantemam ha santehene dia santehene enum asem yɛmfa nni agoro santehene tumi no yɛmfa nni agoro ntimi nim baabi a wakonya ne tumi afiri a enti oba bi gina court ha ene dua yi. Alright, abusua mamu nyina akwaba eba Poku 1 TV so de atie ne se enne ana eye nana abontanhini nana akomia se titutu ampa motoso mienu owura efe se Kwame Kusi edina bepiem eye Kumase eye appeal court na de atie ne se opani se bia wabɔ ne prebu a to pesaja ono so ne man na busua abɔ mo sesin no yewura esi osi ahemfie nti oje ma santehene na chiame mienu nana editum ene nana ntwi omu nyina kopie mu abontam ne yewura ikan a amaka na abusan de tene se nana akom ene na nkobia ewo ha enye omo eno mba birin kuma nana orama ye ma mo akwaba ye joso ebu nana orama obi ana enne ne first time a obi hwe orama ebu ade na de abepie mu court he no pe de beda wetiefo ase ne wahwefo nyina ase omo joso nana anopa manwu ye wo ha no mu a ye bone kra mpanifo si ekrem owura Kwame Kusi a ote abontem na santehene yi ne brempon na ope baabi kakra wode beye na hemfie oni kro ni nyina atena ase kro ni nyina adwen ko bankrum se bia ha se ne yemfanye ya hemfie eye tetetete kane baabi a ne di agro ye boy ball kakra nti na owura Kwame Kusi nso so wo ne sesen kakra wo park na chi mienu bi wo honom ntimi wura frɛ no eba afie enukwa mi wura mfɛ na amafie kɔ ne na so sɛ baabi a wɔte no obɛsrɛ no obɛfem ade asi na hemfie no na mmom onjaa no saa obɛma na saase mienu na nka wa han dan ama na fe na ɔde a prepare sɛ ɔde besi saa edan no amna tu akɔyɛ den akɔtena yetitimu a di hu yan se papa ya ba samaye Kwame Kusi abe samaye di aba court santehene eti kroni ene dia osuma na chiame mienu so omomra no mno owura ne mekasa enu mpo edikan no omofre ne ma ne ba hemfie ene ne kasa ma ne tiase menhia fikesiem ma ne tiase nti yura santehene betu kwan no memenda no na omo yesen kom beba na ba bi kura mi raka so be yi ama no no ma ba beji ama no ehwa no mo yinya nkrato se yemfa nkodwoada edwoada no yekoe eni o papa no Kwame Kusi ne achiame ne bai no mo nyina atena ase mi wurade to nanim se sei no mama ba santehene na etu omo so omomra na court asem no nkoyim na fie na ba bia ne de hye no ana ne brempon ne ka se oyama no onje no fa nkobɔ ne sesen na ɔde kɔbɔ no owura Kwame Kusi hwɛ yanim ka kyerɛ yi prince onkoyi court no asem no enne nkoyi ne kyena nti se ohu ha no pa ya na Kwame Kusi same obesama yen na santehene frɛ na wo se won de won mpɛ de ogina no ogina court ha no obekɔ no ena no pe me ne me makwamu hene yɛde aba bi pii mo ha nti hu ye wa ha na ɛyɛ bɔne kra Kwame Kusi na de yaba ti eba ne aba bitie de court nso ebeka nana enim se court asem de nkanye ye asem ye mranimfo na so adarma buentumu kakra court asem ye be wadarma ebu enim se court de pepepe yo ani nyina ye hwehwe mudi se beboa be ma bibia to din asantimam ha santehene dia santehene enum asem yemfa nni agoro santehene tumi no yemfa nni agoro
nti minim baabi a wakonya ne tumi afiri a nti oba bi gina court ha ene dua yi na ye de yiwura ne yesom no ono ne ye dan no ye mpese bebu court na nimtie nti no nti na court no to ne nsa frɛ yen yaba ye betie de court no beka ye de yiwura ne ye twɛn no watu kwan ene mi senya me ya dom no de yibi duru a ono nanum asɛm ene ye begina so ye hu baabi a atentene ne bekwa kwakuwi nti ubisa mbibi kakra bi fa emranim hu a de metimi akyerem akwakuduru ani bebra me no ka say de mahu say lawyer edigina mu ma na akonya sachi mahu say owura courtroom ti odama me say mu brepi e na beka twa to de ma mabu na wo abontem omo ewo asanteme mu Ghana fo a omani di era akonya sachi tutu ampam achi kakra meka ma wiase nyina atene say era santehene na yi ne brempon hene ena oyi no so na o ka kire say me de hye kɔ na abontem asomdwie nkoso emra abontem na abontem fa ne ntoma pam enye den infra eno na akomi aba yi oba tampa wafrɛ maburu ne mpanifo okromo nyina no bibia woyɛ bia ono mu nyina adwene bom ono mu nyina so dae pa bom se ne bɛyɛ a ono ne tirim pɔ na ɔde ba abontem no ebebem mesrɛ abontem man se akoma pa papa ne kuta no omiemfa pepa ene mpaiwo entai na chi na bibia woni tirim a papa no emra abonten de mesrɛ ewiase nyina no na orama yenim se yakokɔ tumi adin a yewie nso abedin komo na de court kan ye ene se de obesi adin nsɛm na kwakosi bia no eno nso abema yahwefo nso ahu emu ntimu ya bia do asipi mesume da mase bebre right abusia Pokua TV no bi so ahwehwe no ene court case nana akomia sachi tutu ampam santehene brempon oye abontem hene ene owura kwam kusi ana eba court na ebiti se de court ede ensem na eba kwakoto na nananom wa ha nananom na ja ensem no eyo masemti eba busa omo na oma chichi mu ede nana yekoye dika din komo ye wie ensem no sei pa na le yakachire na ye wokoto mu sei na efa wasoma meda wasibiem na masetie achia wetifo a omohwe we wiase ba bia ene yekoye no the court ne san kan ne say enkrata e wo se beto nanim a obegina so de asem no still I meto nanim nti wo so san tu asem no e san de hye eda foforo nti no antima am na nyina so enni asem no nti wo da to judges lawyers ne mienu say omunye follow up kopem say baba beto nanim no kwan be fa so a be start edi case no nti ene so asan tu ahyeda e de akwa akohye 12 August na me ya adumo a na wotwe mienu sene yesan mra yesan enu ho de na ebia ne nsaka lata no wotime gina so edi asem nti ubisa me a na kakra elisi wo court ana yewa court no na wonim se BBC be koso ana se na ususe bia na de bewi asem no kra na te se anka na natimi ato na dwuma so ene de na wonim se yekɔ na nka judge ne na my final verdict but ankusi saa te se de nyina yete no nti ye bom paye se na wotwe mienu se ne de yebeduru a nyamenye yadom na meto na nim ntimi di case no na asumdwie emra abontem na krakra mo owura kwam kusi mo ne ntem etisen upon so de mamba court nyina eti mo ne ntem tese oh ye ne ni basabasa bia ochia ye ne di nkomo oye panyini empo oye mpanifo mo abontem ho bi nti ye ne tete boni bia on de so wo pepepepe ye ena odi aba asem ni bia nti ye bom paye se nyame so be ya adom na pepepe ye nti no ye twen na court no so be ka no ne so ye de aide ye di so ama court no nti bisa me de meeting aka afa ho okay enye ne sisi ade ye mfa mpem ha na ye nyina ye ndi achi kosi 12 August no na de bepia film bia na ya hye ahwefo bo se me ma mo so nsa aka se de court ebisi atena na na akonya sachi tutu ampama ne owura kwam kusi asem ne so eso ya da wase bebree ana ya da mase se ma se bredi amaye se das Pokua TV.